na wasansen sem no mu an ye ne obi a woye awenate e wo bambo mu bedin komona ya gina dwenkyere wo ye beko sku anwumere yi Dom kuma wo mrashe bedwafie NDC amanyokuo no ekiremu a Bank of Ghana for kultura se na woni MPP akotwa sika e de abebo oman hu bra no wo se oda so da egina de ogina okare a ontie nanu ada kwasi ade odike woni ye nuanom radio station ba ko bi ekodi nkomo ma asam a wokan ye no manhia fikesie e kan sem bia nwumere ya wo de ye de nsem no ba adehia wo atiwa wo kiremu a ekwanya wofa so etu from goodie no empanifo hwe enye sa obete won so atua dwumadie kasie bi ekoso ewo kwada so SDA nursing tennis school honum na edi dwumadie wei ene afoforo bi ka ho ye dano kase na ye de abesomo anwumere no nsia brei emu akekanfo ene anwumere yi osaya aboaje oforisuo ena nana kwabena kese ya kai wo say ya live e wo Facebook YouTube no so ya adwumanti fa hono ne sia yen wo so sua ne ade nyina so de ba ene je fiada why not ye beken kan boko na ya de afra nsam no na ya de amount ya nuanam information centers bebre ana wasa asem no mu a wo de ma de se ya odi akoniaba afei ye mie nsam no emu an efri enura ebeka sabre ya no nsia bo e konanimu ano asem wo bia epese wotibie ene se ade ye ekoso e Kwame Nkrumah suapon no mu no ehene fa na akoduro empani force sen abambo force sen ya kire wo bia na ejapade ya sen no ano boy ye sen eye nsam a wo bia pese wote afise de ekoso e Kwame Nkrumah suapon no mu no pempen waseni pen enya de se na ekire wo buo na enkyere nika empo na enkyere adesuani esu ene ne ban a wo se odaladie e wo ba bia woje entete mu na asante mantem so afo Simon wo sai mensa e ba na bambo mu asante mantem hase ya wo ne asante mantem so afo nti wo na eda no wo de nsam atodwa ene ebra na wo ne yenua omahin wodubuachi edi nkomo asam ten ne tietia nyina ene se de ekoso wo honom wo kase etwayi a na entwayi ekura na wono akoye wasahene e wo bambo mu asante mantem hase no wo mo de niam nyina egu akwamu no mahwe ba bia e be kwa koduru. So we didn't hold it. I didn't be a subback if you come on board. I did back, Secretary for the one home. Why should we allow so be subback if you come on West Street? Some of the and all that. No be so be a street, as you hear for those down from King, some of the Kohonoma 1 year the home. Why? I think it's time authorities should stop these things. No, come on, let's why? So we didn't hold it. And you come on with a subback, second chance, who can't fully go forward. Why? When you get and your football na mokoba na America trivia na bibia mokoye. Then I think we have to stop that. It's unfortunate that we see all the other universities they comport themselves. They are disciplined. Here you see it's now becoming school of indiscipline. We have to stop it once and for now. Mesre alumni. I don't think that the omu baby come and baby yes they will be proud of the child. And I know it is good to see me alumni of University Hall, Unity Hall. But we support them when they want to mess up like this. Emma, or me and maybe a emphata. Abusia, we asante mantem so afo Simon or Simon san. Na enu achikura no o wie no. Ana wade ensam bi etudwa. Na asam so odija ye kwan no. Yente de odija ye kwan. We've written to all the universities in Ashanti region. Say we want to have a forum of vice chancellors every quarter. On regional security council. Send the security challenges via your war school no universities no then we can have also the opportunity to even enter the institution when there's the security risk. Because where we could have easily entered and money to go and save the situation. But you have to consult the management of the university before you take security personnel there. Yes, very careful. Very careful. This is not the last one. They have other ones. Ubisa vice chancellor. About 2-3 weeks ago, I said maximum 1 month. Miss Sunday, and there may be a discussion. They are no more. I don't know person compare as for school. And Colano, I don't know what is happening to them. You university. Mantem so for Simon or Simon sana abusuafo ya mudi achi enanwumre ewo abefo ntentafide no so no sa wo fa YouTube anase bia wo nam Facebook a wo hwede ye de ato ho na wo hwe bi no a
ɛnyɛ sɛ bi a park so na bi a kokansie bi kɔ so na anigye aba sɛ bi obi ahyɛ go na bi a yɛgye yɛni ɛyɛ deɛ kɔ so ɛwɔ Kwame Nkrumah suapɔn no mu nti sɛ bi afei na wate saa nsɛm a yɛkenkan de ama wuyi a abusua ɛho mfoni ne adansedie no nyinaa no ɛdapade a asɛsɛ ne sɛdeɛ nneɛma si kɔ so wɔ Kwame Nkrumah suapɔn no mu no ana yɛde ama wɔ na yɛboaboa yɛn ho ne yɛwura kaseɛbɔ dɛm ha sɛ yaa no abusua suapɔn no ɛde krataa tententen aba abɔnten na krataa no wɔde aba abɔnten no ne nyinaa no ɛyɛ sɛ neɛ ɛkɔ so ɛwɔ Kwame Nkrumah suapɔn no mu no ɛna mpanifoɔ ɛde krataa aba ɛde afa ho ɔmo kyerɛ sɛ nea akɔ soɔ no ɛyɛ adeɛ sɛ ɛha dwen na ɛntwa yie koraa ne saa yɛ nti ebi a SRC week bi a obedi koraa no ne saa yɛ nti yɛatwe ɛde asensɛn ɔmo ntumi nkyerɛ ɛda pɔte a sɛ bi a ɛda wei na wɔtwe wei bosom wei ana ebedi SRC week nti ana mo ahyɛ no nso paa metkata nso saa toa so ɛkyerɛ sɛ neɛ akɔ soɔ no sɛ mefa ne sɛ bi a kaa bi ewura sukum hɔ anaasɛ sɛ yi a bambɔ mu nsɛm bɛda di paa ɛwɔ kaa no ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobi ensan fa nkɔntɔmoa kɛseɛ bi nsan fa akyire hɔ ensan mɛto sukuu no mu bɛwi akyire no na ayɛ ogyambom ɛne nsɛm ketenkete bi ɛka ho a mpanifoɔ ɛde aba bɔnten ne nyinaa mu so no mo kyerɛ sɛ bambɔ mu nsɛm deɛ ɔma yiri mu papapapapapapa na saa krataa tententen a wɔn de aba yi register owura aboaten ne nsa ɛna ɛhyɛ aseɛ na krataa no wɔpia bi so ɛde akɔma vice chancellor pro vice chancellor na afei nso mpanifoɔ bi a ɔwɔ ka ɛwɔ Kwame Nkrumah suapɔn no krataa no ne ntoaso kakra no ɛno nso nie Tipua no deɛ na anwam anamfuturom na yɛbɛdi agorɔ yɛda so agyina Kwame Nkrumah suapɔn ni mu na basabasa ne oyode ɛkɔ so ɛwɔ Katanga ɛne Unity Hall for ɛntam no ɛne mpanifoɔ se dabi wɔn tiaseɛ ɛno ti wa friends ɛmtwerɛfoɔ ɛde ato wɔn anim sɛ saafo a wɔdi nipa bɔnefo sɛm nyina da sabe mpraduasa hɔ yɛbɛtwe wɔn ne de wɔn akɔgyina mmara no sɛ bɔ wɔn a ɛne ɛnɛ sɛ wohwɛ basabasa ɛkɔ so a wɔmanfo a wɔtwa kasafonyini soɔ ɛne sabe mpraduasa wɔfa wɔn phone na wɔn mu twa no ɔkyerɛ mu a photos no ɛne videos ahodoɔ nyina da wɔ bi ɛno nti sɛ ɛbɔ paa deɛ na ne yɛde wobɛgyina mmara no ne mmara ɛne wadi na bra Dr. Norris Bequin wɔne nsɛmtwerɛfoɔ ɛtwetwe nkɔmmɔ no sei ɛna ɔda ne nsɛm adi sɛ ɛno a anadwo bɛsɛ 5 ɛne yɛhu sɛ fellows of Katanga Hall ɛyɛ peaceful walk or march na Wednesday school police for na security for campus nti no mo di omachi me say omo kwa omo do Unity Hall na ebinum hye ase se omo tutu bo hall master no wo Unity Hall no friend in kola ni na de call hall ni no omo two gate nim na so cars a ewo anim ho no afi na Katanga for ana fellows no ade pai omo we cars we screens o sha yi cars na park wo ho no be say do be say 9 o ma say we screen ni nyina am say mo call no crash sia mo be hu nyame adom yetumi say ya network university campus nyina with CCTV cameras inti ya picky footages no ye de ni nyina be ma police for na omo de ayehwehwe mu na obia okasa adwuma do jasa adwuma de ne ho no asotwe wo ho no ye de be ma no pepepe omo prior no ye mi sheda nim dodo na but information me nya from university hospital is omo ba ye de omo ba ho no be say 10 and say 11 na so obi enwu bi omo pre-prime kakran na omo university hospital for ashom enti bebre na ye ja omoko executive management committee for AM meeting sisi amene kase ye be fa adwen de wo say ye no ye be Dr. Norris Bequin ne na yekotie ye no na no akyerɛ na Sompa semtwerɛfoɔ ɛsan sɛ na press briefing no ɛkɔ so nti no yɛsoma yɛbɔfoɔ Kwame Wredu ɛma no kɔ hɔ ɔde mu ama ne bɔ ɛbrɛ Kwame woteme ka me moadwo Madio so amenya bɛma ne pom ti sɛn Onyankopɔn adam ma me ho yɛ paa Kwame nene ukoshia wɔn na abra mpanifo Kwame Nkrumah suapɔn mu wa abra wɔne nsɛmtwerɛfo edi kaso bom na wɔn adi nsa nipa bɔnefo sɛmi ɔbɛtwe wɔn aso wo hu wɔn a wote ne sɛ emu kyerɛ mu yo minya ma me no ase sɛdia wedi kan de atudwa no awia no yɛ bɔ amane wɔ dumienu kase bɔ mu sɛ mpanifo kɔ nhyiemu na de asi wɔ sukuu mu nyina no mo asiasi ho adwene no mo ahwɛ kwampa mo de bɛto so ɛno nam so ma bla nhyiemu die no akyire no yewura Bequin ebeka kyerɛ yɛn sɛ nsɛntwerɛfoɔ sɛ sisi adeɛ ɔmo atu agyinatu okuo bi sɛ ɔmo ɛna nkɔnkɔtena na nneɛma ahodoɔ a ɛsɛ wɔ sukuu hɔ nyinaa no ne titiri ɛnam sɛ Katangafoɔ ne di sɛ adwumadie ne nyinaa anim
na wɔn hwɛ adwuma wɔn di wɔ ne nneɛma ɛsɛsɛ no dodoɔ na ɛyɛ wɔn na wɔn di sɛ adwuma no nti ɛho ka bi adeɛ katangafoɔ ne yɛde bɔ wɔn sɛ wɔn bɛtua sɛ ɛka ɛwɔ ho ne nyinaa ɛno nti awofoɔ ɛmo wɔn tɛn mu sɛ ɛkwan biara so wɔn mma wɔn na da katanga hɔ no yɛde ɛka ɛbɛbrɛ wɔn ɛma wɔn atua pa agyapadeɛ a wɔn asɛ no titiri cars ahodoɔ ɛne nneɛma ahodoɔ a ɛwɔ nyinaa no wɔn de ɛho ka ɛbrɛ wɔn ɛma wɔn atua saa kɛne nyinaa ɛsɛn sɛ wɔn ɛna kɔkɔrɔ baeɛ no wɔn de saa wɔ ha nyinaa bɛyɛ ɛsɛn sɛ kwantifoɔ no a na wɔn de wɔn wɔ hɔ no wɔn ɛbrɛ ɛbaa saa no wɔn mpanimfoɔ nyinaa ɛde wɔn nyinaa hyɛ dan mu sɛ dɛbɛ yɛ wɔn ntumi mpia abɔnten ɛmɛ soso basabasayɛ no so ɛne nti katangafoɔ no a wɔn baeɛ no wɔn ne kɔfa awi ne wei nyinaa de ba nti ɛho ka deɛ wɔn na yɛde ɛbɔ wɔn na dwumadi ɛkɔɔ so nyinaa no nnipa mmienu ɛna epira a no ɔden ɛkɔm a wɔn na awerɛwosɛm na wɔn sɛ emu baako a nipa na no ɔden no ɔyɛ obi a wofiri cape coast esuapɔn no ho a ɛna ɛbrɛ a wɔtee sɛ ne nkurɔfoɔ no ebedi sɛ adwuma no ɔno nso tuu kaa ɛfa anaasɛ wɔde ne dɔm efiri cape coast mɛnsa saba hɔ ɛbɛka ne nkurɔfoɔ a wɔn wɔ katanga hɔ sɛ wɔn bɛtwi saa abubumu a akɔfa saa opira wei aba abɛto saa aberanteɛ a ɔno nso so ofiri cape coast ba yɛ a ɔbɛka ne nkurɔfoɔ ho ɛwɔ kwame nkrumah esuapɔn ho a meka sɛ nipira no deɛ ano ɔden ɛka baako a ɔka ɔno nso no ho a akɔyɛ awerɛhosɛm ɛde ama no bi a ofiri mɛnsa saba hall efiri cape coast no ho abɛka wɔn ho a akɔfa wɔ haw ɛde abrɛ wɔn na anum na ɔpanin no kyerɛ sɛ CCTV camera ɛwɔ hɔ no akyekyekye nipa bebree ne mmom saa nkurɔfoɔ no nyinaa no wɔn bɛtena ase na wɔn ahwɛ wɔn anim baako na enya wɔn nyinaa no a yɛde kwan bi aso no asokwe a ɛsɛ sɛ yɛde bɛma wɔn na ntia a yɛsan nyaa ne sɛ nipa bi wɔ hɔ nom koraa na ɛnya adeɛ na wɔn ɛwɔ sukuu wɔ mprempren dodoɔ na awie sukuu wɔn san bɛka wɔn na mmom sɛ wɔn hwɛ CCTV camera no mu na wɔn hu sɛ outsiders foɔ na wɔn bɛka wɔn ne wɔn deɛ a wɔn deɛ yɛde wɔyɛ tia wɔn nyinaa deɛ ɔma apolisifoɔ ɛma apolisifoɔ ahwɛ na wɔn nso so asotwe ɛwɔ biara no yɛde ama wɔn nti ɛnɛ yɛwura bɛpin ɛbrɛ a nhyiamu no kɔ awie no nsɛm kakra a yɛnua wɔde maa yɛn sɛ yɛmfa mmɛka ma amanfoɔ nti sɛ deɛ esi wɔ sukuu hɔ nyinaa no ɛne deɛ mpɛmpɛn wɔn bɔ no nyinaa no management ntena ase na afei wɔn kɔmitii ne nkɔtena ase na ɔmfa ho nkyerɛmu yie a wɔn de asotwe no de ama wɔn a wɔdi abɔnefosɛm pra media ɛkɔɔ so na anwie pɛyɛ ɛwɔ suapɔn no mu hɔ no ɛnɛ no sɛ menya no teɛ sɛ wode to yɛtiefoɔ nyinaa anim sɛ yɛde bɛbele wɔn wɔ katanga hɔ nyinaa na sɛ wɔn wɔ videos ɛne photos wɔ hɔ a wɔn nso wɔn bɛhwɛ ne gyeen na nea wɔ a wowɔ mu na kɛsɛ kasa aka no tua wɔn ka biribi sɛ wowɔ mu o wonim o wobɛtua aka no bi anaa ɛno deɛ mprempren ne asɛm a wɔn kaa yɛ no sɛ katanga hɔ foɔ no deɛ ɛkwan biara so ɛka no deɛ ɛka yɛ bɔ no sukuu ɛwɔ adesɛ yɛ kɔɔso wɔ nyinaa no wɔn ɛna yɛde yɛ a wɔn kɔn na mmom wɔn a wɔn bɛfrɛfrɛ mu ebi te sɛ mɛnsa sabafoɔ yi ɛne afei wɔn a wɔawie sukuu a wɔn te saa mmomebe ne twe a wɔn nso bɛka wɔn ho na wɔn yɛ saa deɛ no wɔn asotwe no deɛ ɛbɛyɛ soronko kora ɛsan sɛ wɔnka sukuu no ho deɛ a ɛnyɛ wɔasotwe no deɛ ano ɔden nti katangafoɔ no deɛ ka ne nyinaa no wɔn deɛ de ɛsoa wɔn ɛmene ɛwɔ hɔ. Kwame na bambɔ ɛda so gyinam kamakama wɔ hɔ. Minua bambɔ deɛ mehaha m'ani nka apolisifoɔ a ehu wɔn anaasɛ yɛ ne wɔn ɛwɔ campus hɔ deɛ ɛbɛboro bɛyɛ aduasia ɛne ne ni anim na mprempren a yɛne wɔn gyina hɔ na yɛhwɛ commander ɔno no ɔde apolisifoɔ yi baa hɔ nom a minua wɔba na wɔabɛhyɛ wɔn den na wɔahyehyɛ wɔn mu de wɔn agyinagyina akuakuakuakuakuaku sɛdeɛ ɛbɛyɛ a pra anaasɛ dede biara ntumi mma bia mu deɛ ahobanbɔ no deɛ egyina mu pintin a wotu nan bɛɛ namnamɔ bɛyɛ aduonu ɛne na aduasa no a wobɛhu polisifoɔ sɛ wɔn gyinagyina mmeammea a wɔn bɔ hɔ ɛban pintin. Kwame yɛbɛda ase bambɔ no mu ɛden deɛ ɛne ɛwɔ ankasa wɔnya baabi egyina yie yɛbɛda ase paa. Yesem Troni Kwame Redu Basabasa Ekoso ewo Katanga Hall ene Unity Hall ewo Kwame Nkrumah Suapomu eno ena briefing wadi mu amandebo ede ebreye abusua asasam no na yegusu ya ye pia so na ye de akoya nimu na akoye bambo mu nsem bambo mu nkomodie bambo mu asam nso ye kanedi wonim ena asam nso wo kyerɛkyerɛ mu a no abo apia obi a wonim de wo bambo mu nti asam no wo kyerɛ mu a wa wutie no na wate ho ase ne science ye kɔ ahoma no so na yakodi nkoma ahoma no so a ye kɔ no
yɛne nana fifi agri eshan wɔyɛ obi a wɔyɛ arenade ɛwɔ bambɔ mu ɛna yɛdi nkɔmɔ sɛ ɔmanfoɔ bɛkae na ɔmo ahyɛ no nso a woyi deɛ nnuro a ɛsi yɛ ɛwɔ asantemantan kuropɔn kumase mu yɛ a ɛyɛ Kwame Nkrumah suapɔn no deɛ no ɛto nkyɛn so a na ano sɛ wokae a Legon ebi nso ɛkɔ hɔ nom a yɛ kyɛ sɛ no nso kɔyɛ asɛm foforɔ a ɛno ɛyɛ Commonwealth na afei nso saba hɔ ɔmo nso de jam so saa yɛ kyɛ sɛ Ghanafoɔ ne nsɛmtwerɛfoɔ yɛkan no ade no ɛyɛ baako ɛyɛ mmienu yɛnim mmiɛnsa no deɛ ɛbɛsie ɛne yɛnim deɛ ɛbɛfiri mu abanti yɛni kan ɛni nkɔmɔ ɔbambɔ mu sɛ biribi wɔ hɔ a yɛbɛtumi de yɛn ho ato so a na yɛhunu sɛ deɛ yɛbɛtumi de yɛn ho atwe ɛde afa nana wada Roma sompa so ne onyame asom deɛ nka ho enka mo nso na mumpo mu yɛ deɛ ɛgya na da Roma o ɔde abɛduru ɛnɛ yɛ fiada yɛni biribi aka yɛda nyame ase sɛ nyame deɛ yɛkye yi na yɛda nyame ase papaapa pampa wada Roma mpɛmpi no yɛ a wota aboa yɛ ɛwɔ bambɔ mu de yɛkɔ school na woma yɛ ahotasoɔ nsɛm a yɛtumi de bɔ bra ne adeɛ no ayɛ baako ayɛ mmienu yɛnim deɛ mmiɛnsa no bɛyɛ yɛnsua po ahodoɔ deɛ ɛkɔ so yi bambɔ mu ɛhefa ne yɛhwɛ yi ne yɛhwɛ hene nso busua meda mo ase bebree na menkyia baabi a Sompa etiefo na wo na nyame nhyira wo bibia so Sompa 93.1 mu nua yɛka security sɛm no ɛyɛ broad ɛyɛ asɛm a ɛmu oduye na ɔman biara so a ne security ɔnni nyina so no ɔman no nwie pɛyɛ yɛmfa university ɛmfa ntoto ho university ɛyɛ community ɛyɛ baabi a anipadɔm ɛwɔ na kane no ne yɛka ne sɛ ebi a yɛkɔ university a halls no bi yɛmpɛ ɔmo nim adeɛ ɔmpɛ ɔmo nim bɔɔbɔ yɛmpɛ ɔmo a sɛ bi ɔmo nim volleyball na ɛyɛ fan yɛdi agorɔ ɛnɛ ɛnte saa bio ɛnɛ akɔyɛ kane nneɛma yɛdi agorɔ no ɛnɛ ɛnte saa na yɛmfa university communities no are they employing the professional security people? That is number one. Number two, say a professional people normal mining investors now. Meaning is a problem. No. Sompa 93.1. Say hello. What are mo line na emu twetwese men rival ye wonsam no bapa so duru ba bia na abonu mu kofom kakra minnim wada no afa bom ne ehwe afa de ye bom ne enko meda personal enka wo da ho ye kakra me ehwe ya ebia na ho so betimi aboa wada ro mani de kwa so ka wo da ho kakra me ehwe ya because bambo mu nsam de ehia ye yie pa na wada ro ma se de me se ebeye kakra ye hwe ni sei hello na wada ro ma mete won kan na me pa cha wo te men kan ye hwe na ye santra ye nsaba ko hwe na wada ro ma wo te men kan hello na me mete won kan pa cha wo te men kan mpa cha fe de ye wada ro ma afe de ye pa na wada ro ma dam me da wasi bebre na me ka say ye investors ewo man ni mu no omo for the professional security people and omo mining investors na so omo for professional security people la do saying omo timi fa no invest because I be say my investors ni be steady security na aya ye me kan hu say those are omo investing security no omo ye professionals. A few of them in a biome professionals. Obi wakra wakoso jawie na security no afa ni e be fa no investi. Yes on call retirement. O sa be fa ni so money investi. There be a security no ye do modern security. Me kan modern security ye do na. Opening case say we know obi our knowledge about security. It is a first security coordinator. And we invest here. We're supposed to get about 5-6 deputies. Because university a host year and some yetimi employee be a 50 security people no more to me mining university ho now modern security say university for no mobile be your activities we should get some your free BB espionage within the university students
You should get some of them on betting security for information. And no, a here will be on security, Jumano, not yes, and son, what Nyan Yakano, exponent or informants. University for Nankasa, students in Nankasa. You should get some of them on board secretly because Omoko meetings be near there, activities be on a qua. Who that? Who being as a security, who that? But ono invest in need you own him into obey me the information na bantem na sabi matumia money talking and na say mama no privilege be na or the school no ene asa baba ade for kwan so say invest for your activities and no so I say you say CCTV cameras no a year adwuma we university campuses na or outside the university campuses 3.1 etsa ana ntsa the third one SSC who say you use drones. Wamla invest for any young activities, no. I say drones start to say yeah, Juma. Even any technology abanokra pen crowd that who name say a camera. And now say even your book be on more. Ya modernizing a year book at that who name say a camera and I say your recorders. Inti Mr. Ye say yes and papa and Nasa Siebano. Na wada Roma. Anwumere ya yeboabo ho na ye ne wabedin komo woni usu isu ano suapon mu mpanifo ade krata ababonte ne nyina ye se ne yiemu a na omo hwehwe na cameras no ye wo sukum ho no a capture de course no nyina ama ye nsam trofo kra nso ye nsan ka bi wo no sa we no eye enough ya ebetimi aboa ama se de ye pese ye si bone ano kwan wo suapon mu no ebetimi aboa ye osa kwan no so. Yes. Say investi for no authorities let me issue statement ne kwansoa nanso so no otoso kase ni na no agina security force Sompa 93.1 say security for no to me ma daily reports na security for no to me ma weekly report monthly reporter begini ye say ndiyama na ekoso wo university campuses no eso ebetwa ebeba form na mesan sra universities no. Let's say investors say, try to employ the professional security people. Almost a professional security. No more mining investors, you know. Ebia na payment ninti. Ebia me for bi ombetua ne ka be 10,000, 12,000, 15,000, you know. Na ebia no makofa nipa ni bia. Sabi ka fra ne nipa hia dwuma yi. Ni akoma na ebia 700, 800 and 1,500. And 2,000. No onya professional security man. Onya professional security person. And ntimi mwa ema yensi nyema bi ekwanya no obi ye hwefo anase bia obi ni obi ba netie na ohwa akora no suban wo fie bi no hu se akora we pa wo su akora ni o na wonyini no okosuapon a ebe ha adwen no sa ye ntidi akoso yi wo ba gina so sa akora no kora wo ma no nkosuapon no kora no a sa ohwefo na nase bia wofo no wonya things right. Yes. We are right, papa, Sompa for my idea. Say, there be a security some we are sending Ghana. Ha, would you pay? Share independent we SSS. Ya pekeno, we investi. And then Pogana Kadabe, Yamia Dauroma, a betimia Buama, Yahuakolana or free investi, ABA, or call at Chimberia secondary school. No, Subaben and no more. SSS security for to me monitor. But if you find a community, no, ABA will be any 50,000 and 70,000 university students. And to me, actually, it is a basic records. Our students now mobile. You to me, basic records are you bet me a cassette and now security for bet me a cassette authorities, if you know, ye pamucho, Kwaku Mensandie, Mujin will invest here, M1. Because the records be any activities be about how about you didn't track a community here in ye. So the university authorities should listen to the security. Say university authorities na so mutie security for na sem ye. No more proper tangible reasons are. Bigidi is senior mano esubecha. Tumdu enkawo nana. Yada se papa ne obrese brebia ye bo puruma woje so nana fifi agri esen we obi a wo yawe na de e obambom ne nsam ode ma ye nanwumre yi e fa kwame nkroma suapon de akoso no e ho no
Photo Sanfo Emma Omai ene Odumonyanfo Ken Oforiata na media budget review na sentamwa no de ebatu dwa na no akirei ena mrahye bedwani Emma adehia ewo adwumako enyam esiam ono ene ato forcing na ne nsem a wode atu adwane se wo hwe wo man mu ahokyera ba mu yie papa eno nti wosoro kokroko na adwen nyina ne se wo befa kuntura se de be ya obepa sika bi de abewuram se de be ya Ghana fo ho nyina ebeto wo mo na no akire no ene wode tu adwa se wone Bank of Ghana wo nyina fa kuntura se epese okofa sika puduo bi a wotwa na wode ebewura o man mu se de be ya Ghana manfo ebedi yie na se wutwa sika sa no so na wo se wode komra hye bedwafie na ye doso na ntiase ye adwuma ansana o matumi akwakotwa sika na ye de ababebo o man ho ebra eno ena mra hye bedwani edi atudwa na nei NDC amanyokuo no odaso gina wona so se sansem ana edi ahim di atwago ni nyinada eyampa enya asem keto akora na ya eye yamane bofo ewo mrahye bedwafia wogina homa no so ensem akọ so nyinada odanadi ede akyere yetiefo na ya oteme ka memwadwo Mejinso bema nana said the NDC for SN no omunam kutura se MPP for ekotwa sika ede ababeguma ekomra hye bedwafia enhyehye entesa akora nana wote ne sei kyire mu minua mamenda wasene akwanya wodi amane anwei na said the tiefo beka ya nanu koda ya na Bank of Ghana Monetary Policy Committee omukoshia yakodindin enei sani ye sika sama tape na mpo way forward no kwan be na ban be faso aboa amon sika atimi adwuna ne nanso na me ebe omo ko mo meeting na wie ye no wo mo nsam omo de baye na omo de betu dwa no efa badi efa overdraft Bank of Ghana edi aso abanya sene efa konhuma sika ye twama no afi wo mo de kyerese sa overdraft no mo de ma aban no abo aban pa ewo sa akonhuma yi a obo afi ehu enu achi no omo kire ye se eyade Bank of Ghana mpo wo mo hwe animuo na wo mo ne aseye ehwe oman sikasam so egusu a ewon kikaye na wo ma hwe roll forward no overdraft no ekwan bensi na nei saban hie sika bi a the Central Bank no wo mo be mo no na embroso na ebro mu hwehwe o mu nsem nyina wie ye no enne edom kuma wo mrahye bedwafie yi a wo mo na mo bam dani so no nyamfo hari na disu wode nkata bi ababonten na nasam a wo kire ni se nei wodi Bank of Ghana hu ye opebre esanse eye kase bibi eye overdraft etrese abanye chesika esanse Bank of Ghana wo muntontos wo muntonkobi ana wo muntonchine ana wo manya sika di bia ma bansa enu ntin wo mu de ne wo mu dira mo naso pitipi aban chesika esum 22 billion dia enu no wo ma fa ma mese bedefie ama megitumi ana omo agitumi ahwe mo nsa akotwa sika no edom kuma ne de kyerese hu abanye from Bank of Ghana from essence that can come bia sa kwanye ne wo ma fa so yi e bia ho kire wo wene de ba ba to Ghana timamufuo so enu nti olonyanfo hari na idisu na asem a wo kan se ne Bank of Ghana fa kwati kwan timi akotwa sika wan frɛ mrahye bedwana mo manhu no wo ma di Ghana hwamo wo mo pension ne no a efiti ne enefie ochina memni kwasie edo ade anti joda no pa no na governor wada Bank of Ghana no ononyafo NS adesin wodi ni dibra to fom wonya yaduma ni yesanse kwayo mo fa so no wo ma anya ni yie ne mo sa Bank of Ghana titisi efi ne kwei so mo kwotwa sika bi ana wo mo tu ana mo bia ehia ma se wo mo de nkata ne bua mrahye bedwafie mo akasa hwem ebisa ban ni hawo die nti ehia ma se ye kwotwa sa sika no anya sa dia ene wo mo edom kuma no enya dia omo ebechi ode amaban na menua ne krakra mu no se obi bebisa se overdraft ne krase ne sen Bank of Ghana de tire se
Say you try be overdraft. It's just who was Sikada Bank. Now I catch bank me say, ebi a me 1,000 at the bank a bank no emma 2,000. And no excess a buy a sika a damn no the actual bank ebro. Say sika na da hono so eno ne friend overdraft nintino. E ka ya de buy ya photo kase mu a e ye center a bank akwa central bank ho akwa de betina. Edom kumani si Bank of Ghana nya duma bi obo bisianti no. Wo mususu se sika na Central Bank wacha. Yana musini nana ya ewo mrashe bedwafie ene na overdraft me kura na me hyada ntiase ye ma me mo dwombe de kura so atiase ne wa mamu ada ho fan ndisi amanyoko ne se dabi enye tesa enu ti governor otunu ho ade so edadwoada yesem troni nana ya na yeteneka efiri mrashe bedwafie no afei yanko yanim kakra na ne nyina no eye nkomodie ewo amanyosemu nanu ada na akwasi ade odike woni ye no sentrofo bi 18 komo na asam o de kwoto dwa no me mpesa me ka sa asam na mu odu yie pa sa ebe na wodi san komo nyina na manhia fikesie mu omate na krata aba abonten ya etrese kwasi ade odike masa ye study pa wo ba ye study ma wo kra ne woni padua se wafa won nsem ka no wafa radio so kasa no wafa omonye semu kasa na wo keka ka won nsem a aha enya manhia fikesie mu a ne sa yentin nsem wo de kwoto dwa na wo ka kosisu se galam sensensem bi peso de asem ne mu odu na wo de yentin nsem no achi na yatie nsem bi Ote kokko so manhia mo ene me message na on nana mu tie me mu tie ni ye sa osade ma prempen mu eja ye nsase ne kwaye wona nanom a omu beto mu gyae oman no yensuo de bibia intact me ka santimam ko santimam de yenya ye bomba ko na ye de ohene ba ko ato anu nana ti de wa mo ye hwe ha pa ma yensuo ni akwaye ne ye bibia efiri ensei nana ti se nyame eto ne safra wa e de na akoka kire se wo sa eya me nwanwa ye pa se environment na ye wo no nana se ni nyina sa ye nya baby ye be wu yentimi nsom when the last tree dies the last man dies and official in no plema obi am e galam se o ni territory papa free mo agency o no politics and no me so revolve atisa entoma manso and anu get of flash house e di nipa begu musome frɛ ho yes ebe tv so nyina anti info ye subjects yes so mo eti aseda pa ne sɛ mo be gya o man na ma ye ne eti o man nu ye hura man sa ote kokko so menhia ye tia de mo fra no pɛ ne sɛ officer yin nko aka sɛ me importe mempene e me nya galamse ye aduma be si so wuye mo tete man wuye ama sa abo awura officer ene enke otumfo ama yin na ahye wase o eti ade mo ya assentment ye wunya akwanya na mo ne amanofo kasa na mo yi mo frim ba ade mo hye mo bi kayan kodu ba bia ya dure arewo asase ba kwanya kopɔ de ma etina na mo penso de mo de yeni mama ni pa ya mo bossa yen sase ne mfudie nya sai yare pa isana ane na sefo ade sa ya diska mo pe no mo pe de ya de eti wiase pa eti benvoa ya de awura hye mu ntide mo eni me hye asema nsore a me se me stage demonstration tiamo se munyi mu bi aka de akosoro kan ko me boss atimama me buru choboy me boss atimama me buru choboy ama ya nyina ya temu so ntam kokko wa hu samu ka ya ka munya hore munya platform a mo yi agwa manofo so it's not true and me catch them me jamu ni mu bi mo mra bonten na mo check je jamu ni mu bi se o here pa mo daya no na obi finka no be say nsuo no okọ obi finka no be tuo kokko agu no okọ obi finka no be say ba no ko agwadi yankopon to ma be pa dia be firi mu eti mo nwi ya ho kakra kra se mo te kokko so a yate ba kokko no nko antimi ntran so wuri ni pa da te kokko no so ne yakoro me se anche mo be te menka abusia wei eye akwasi ade odike kwafalba edema United Progressive Party UPP na oka sansam wie ya no bantama hene na baafo amankwatia enne amamre ne amane akoso na watwa odwan ade agu saa nsɛm a kosia de ɛka ye no so na ɛba saa wokɔ amamre mu a ya ɔde ye kyerɛ sɛ wokɔ ka asɛm bi na nananom atena nkonwa hunu sɛ asɛm a waka no asɛm no akɔda nkasa saa ekusase na wote so nananom dia enti wo no wopɛsa wo kyerɛ sɛ sabi nananom ye galamsi ana saa na wokasa na kyerɛ de ya ba saa nananom so ba be yi wano
nti mu a mudi achi wo Facebook mu so dwa bema pa kokko ni fufuo yesane ahomade afiri ne komu na kyesa ni moja ba be sofom no na yentie enana bantima hene bra na amamre koso we can somehow walk on so the nice this one all comes now what you see yeah we can see na there can say the what can yeah you say that I'm sick yeah tia no yeah me no ask me and then man pourquoi les chiens na come on for pay is World Bank actually say you so na say you so India of trying for personal car was sick. You could contact her or sick. No mobilization in this country can take place without the involvement of the chief. Some are starting and no class to come and you're catching some personal. Not because some baby, who are straight, not a consent. And when you are talking, your power of silence. Say you're Jimmy at police is a power to you. That's what you do. Not to say, what friends here, what friends here, tell it to me. Tell it to me. Say, so who in close to the beginning of crying politicians it's nobody. Just I have the solution case. I have person for young person and the soldier who this. Most from secretary. But that true. But far excavators for the about to about the chief go. A command say a person. My brother and then Chinese the cop and then we know the cop. Let me actually what and I was sorry. I let you, I know the idea. And it's all by your idea. Said you have any bell. Every one, my fire. Every one, yeah, I will. Now, what think, who are you come? Now, the man located so we want to go. There won't be consenting in our law. The happened in and look, there is Jim Jonas and Mano. And you don't pay the army. And then you can't get to be here. You are to buy the money. Say the airport, see, I'm here. And I'm going to this is the plus say. So you'll give my hand. I have to say, brass. And look, I want to chance. So, this is what we're sensitive. Vice President, I look at the Vice President. Ask them, who for me, there's only one capital to aircraft. You are coming now to master that qualifications for the country. I was thinking a son at the home and I will face it. No, I cannot. I did not plan on this to a catastrophe. Yeah, what did the car and the craft member? Yeah, dear, but what? A glass and you know what to cheer dear Cordier. Who back up the jam? Who was that? I don't know something I'm sorry. Yeah, check. Yes, I will check up. Yeah, that's what I check the agenda. Yeah, before the left now, 1 year. Now I'm already 6 years. Yeah, you didn't see 6 years, you get out. In the process, let's see. Flowers all are cracked. What's I have? I come a youth swim up to the ground. And again, move forward side for her. And the other problem is here no and I'm saying I correct them. Let's get that look to what's the house. Abusianfo bra Facebook no so na ebehwe wani so ade ene no a atwa ade agu no a yaye din mu watie mu asem no na ye pese uhunu se asem no a eka no eho adansedie nie nti nsem no na utie no nyina no eho adansedie na eda ho no mu a uhwe bie no ebra na no mu asia obia frefra ne ntoma na o kan nsem na odwa no so de ne moja asofo mu no ene a etwagu ye yi aye na bantima hene na baafo amankwatia ewo emfie mpinu ene edunsia wabra wo mampani na adodankwa akufo ado asuketu a woyi pebre Ghana fo nyina dida ne so wo bontoa na wababefa Ghana konwen ade to Ghana fo nyina anim se Ghana fo nyina mu gidie no to ba de mano de a wobehwe na Ghana nkankro nyina ye kama pa enu nti wo hyamanfo bose wo hwe ye nsuo wa na ye kwa ye brentu ahodo pinu a wobehwe se de be ya galamsefu won sese no na enei wodwani ekirem ewo atiwa sa bre boxite wo mutu
unu ho oma ye nsɛmtwerɛfoɔ enhyɛmudie wɔ popuni mantam mu enkran na panipa wɔda koya no ne Mr. Woten agyi de ato dwa sɛ aban enhwɛ sɛ de bɛya wɔn mo amutu boy site wɔ atiwa no sɛ wɔn nsuo no wɔkwaye mbrentuo nyinada wɔbɛhwɛ na sadeɛ wɔ nyinada ɛtoɔ atumi atwa na abra wɔne nsɛmtwerɛfoɔ ɛbobɔ nkɔmɔ no wɔte agyi nsɛm wɔ wɔde tu edwa enni wo kampuntu dwuma na mpuntu dwuma no bi wɔ hɔ na ɛba be prawo esan sɛ yɛhwɛ koko yɛsɛ tropical for a product and so tropical countries are here edua because of her comparative advantage emfaso obenya no e ka no so sin emfaso obenya bauxite na wo etiwa no o hawo a de beba no e sin emfaso a yebenya e na won ka say 55% north of etiwa chebi north of chebi no so e ho na ahenianse adade entem apapam ewo e ho na densuti no so ewo Sompa 93.1 on don sakoka densu no a engran enwaka medical aka say Ghana nyina so engran because Ghana obia kase bia so nipa e won kra enti enye mai na adwuma no so no eye kontomposem esan se awaso ye two box at in view ohani adwuma ni nyina ye ko ho no last 2 years no na ye 350 awaso ho takrade enankran on office na 350 95% casual workers enti adwuma be na de ba enye adwuma bia Sompa 93.1 kaban ka say oba besi 1000 bed hospital wo chebi ye two box at no I didn't know obesi hospital because the cancer beba enti oba besi hospital and then you yanyare I will see hospital my and so I say o twen you need two box at 1000 bed hospital because okoto cancer brain enu achirei ena panipa wono eneda erocha Ghana no dairy ne nsem ode to dwa efa boss idito yi ehun ezoeni be say several years now ye campaign bebre say atoa for say da hono say e sheda asoman no etu na mo ne ebo ho ban enti no eno ade say ye ka say sense ye hu say be say 2017 aban ka say obeso ye bauxite industry developing bauxite agenda wo Ghana yeni aban ya adwen yeni yenka say enye good endeavor a very good prospect but the yaka so say enye bebi a wo Ghana bia na say two sa bauxite no bebi ti say atwa a emagano fonsuo no enye bebi a say wo say oh ye hia bauxite wo nim say wo bebi bebre stretch na ha de wo say etu ana yen so case ni say esan say ensuo hu ehia manipa ene echire bi asemti no I was so quiet for that while they say bon by and say no yet say we communals commission website on website so online say on my granted permit be am guide yenti ase esan say send na hihye wo mramutie no ansa na wo benya right be to mine no I was say your maw we hear some engagements at the local level at the assemblies na nkrofo wo bibia on be kan motumi aka but when you hu bibia nti bi so mo say ebani sen ekwan base no mo fa so a omunya sa no until we are calling now say aban no anheda amfa obu ama oman amanfo anase oman ba what I say pani kwankyerefo a wono eneda erocha Ghana no ne ena yekutie yen abusia yanko atwema ngwabeja south abaton pasua so wo asante mantam hasei na ochimu ana yebo mo kase se yenua ba bia wodi ne dwuma ewo empasatia senior high school mu honum ya oyen kuntabuni nipa bonfo bi akowia wo mo omuwie ye no kra no ya san boye nua ya bombo atwena fa wura mu ko na di asam pa ni wawia ye no asan wia ye kode ye sa no odene pa o na asano ba asano bambofo eka kire se obi ada wonda won ba ye adwuma ne simple kra ampani ampa se me ka se Ghana pros for de adwuma no ka so ba ye ne simple kra ampani ampa sa de nipa bonfo ekoye yi ahye o mabufo kra wo mkanya wo a ye nua bai dore sagei o matimi akofa no abafie na ebro ba afie sa no na eho akohia ye oba pa kafro ye oba pa wodi eheden ye wodi wahu asem o ene yesa ene koso na ene anopa mra sebeje ne de ma ade sey wo atwema ngwabiaja south about on person so nya for Michael Amoa awuku ena fe so domini bi eka ne ho ya okoye na ebra wokoye sa na kyese akoye enege sam ne ade mpanifo bi eka ho koye nyina ye obapa kafra wate obapa kafra na yentie wonabo agye anhwere ebra wone dom eka ho ekoye
I'm saying information na ye me peso aso de na o say me tin here dey ewura na me hu be asem si nti ne ohun mi ha me ba say me be ti say ewura no ya ehunu say me si ya me charge ya ehunu na the no so aba hospital and yes the never for him to because when we go no we say nimpo mu si and ti na ma me ba me je me MP ene me pe amanfo na twa me so me MP we twa ba so me kan de bia say about anya ho for the tom and so money go be gi ko sala e twa ba ma mo bi say wo so bi twa na mo akọ abehe beju so akọ en hihye abo a amanfo na so me twesi etu ye nia ba anya asema asem papa ukun so no kwa na say why traumatized I mean who see who down there who down there now be one amanfo wura ho ya brief okun ya kan ko se beebi no ja yenya ba no sabia ye hwe no man on so at least she needs a clinical psychologist to attend to her then the bear on should be was psyching adult that scene even at all it's not here if you come on or so feel pa it's one doctor no on team for why are there pa which means omotimi atra then I resuscitate oba na masisia so I can say obey fully recovered what I saw bo police force abaso send here I can see no man tanda umutu na mo ku ya omakonya area ba na Honorable Emmanuel Ajay Anhwe obonomrane bulldozer Mara sebe jane de ma ade seye wo atwema nwabeja South Abaton Pesua so wo Asante Mantam Hasanu anchi assemblyman ya wo mpotem Honorable Isaac Kusi Boaten equalizer no ono so ka asem we hospital ya wa hai follow me area Dr. Mensa Manye nukweni bitima ka say Nyankopon na de pia ha oba ni dwadi a wodi so ani papa oma hospital no ataja ye no ye ensem ya bi na mu na yitu anamon say sa omutu anamon say nche na otwe na ensem bata na ya hwekwan be paso a ni chidom se de be ya kwa shompo so no mu komunyuma so a omonya asumbo bi ampe so meye bia nti ya se e wa anamon tu papa omutu atwuma ha na atwuma fa ne ntuma pa e de efra Isaac Kusi Boaten ana yetenen kai abeto dwa ewo mam ha say utility base eno electricity ene water base no say no PURC adwumaku a wono ene hwe no toto saa buo we nyina damu ode aba beto dwa say wo man ya hwe na ya toto saa buo we nyina damu a water company ni electricity company of Ghana want to me enya sika na wonfa emmo saa adwuma yi ho ebra eno ena akoye ho ewo mam ha omanfo etutu do sre ene abaso ene amanfo ani abriye papa every say wo man ahokira bam yi a ene yesa baba tutu we mu a amanfo bedai enya sika na wode atua eno mu ena pani a wono eneda PURC ano ewo bono apoye Mr. Patrick Entry edia beto dwa se ya ntete ebo yi amfa ma wo manfo antua na enyoma konkai amfa ma electricity company of Ghana ene water company ebeye den ene omo so anya sika ede abo homa omo ebra sabre ya ene wose atum se de ebeya omo so ebetumi anya sika abo omo ho ebra na omo so anha wo mo Patrick Entry ano disem tariff no ansa na yere beba abonte no it goes through a certain process ye ma utilities na ye regulate omuni na no ye mo akwanya say omo fa omo proposals embrain na ye nhwe incrementer omo expecting it will started from about 2-3 months ago. Ghana Water was expecting an increment of about 300%. ECG force so no omo expecting about 148% increment and VRA net could force so there expecting 113%. Now commission no so ye receive ye no at the end of the day no na see a kickstart your process in your tariff review no we start doing engagement with our major stakeholders before no your stakeholders no utilities no omo presenting proposals no omo stakeholders no and sana yako other recognized institutions they said TUC Trade Union Congress your engagement your AGI Association of Ghana Industries now another activity I commission you carry out in your friend of public hearing activity into your was some selected regions into your Greater Accra your Ashanti region your Volta
water region. Yes, Suyebi water crade. That's the western region. Yes, north. All the 3 regions, up there. Yeka upper east, upper west, and then Savannah, Omuna Asia or northern region. Honum, MIA, another public hearing. Another one I have to also mention is here. We all know, and the commission really acknowledge the current economic hardships at Yewom Sisiano. Itiana, at the end of the day, you take a decision. We have to make sure, say, you better engage all the major stakeholders. Necessary, say, you kasa ansana tariff na babonting. Penny pa woko bono apoye ahafo mantamu PURC wadano ene Mr. Patrick Entry. Ene jumadie kase bi na eye ni kasa pa ene ahohoaho pa ana ekoso ewo SDA Nursing and Midwifery Training College. Ya ewo kumase ha sei na eye bibi na oya amamre ana afenso so amane no age adesuafo atom sade ba yobotimi abetoa onyansa wadwen na afenso onwomasuan so na ebra na woje yenuanom atom sa no nurse fo na wo mu na ye wo ha aha nan ne aduwotwe enkono ana afenso woni a woje awon so ya hasa aduwotwe enum na eye nigisem sede papa na dwumadie no mu no ana panimpa ya woda school na no oru Daniel Atatofo ade tudwa kire se yenua ba afia kodie ya wokọ honom no ebre oni papa ne din komo no o kubusa papa ne se papa mo sha ase na mo yese nurse papa yesa ase kwade ne nurse kra na ye aduonum mienu pe 52 pe ne ejai enipa bro be se de wo ho apem ne akire ho no a ye poya nim bum na ade ba ko a metimi aka na me de hoahoa me ho se suku yi a wugira ha ya me ne wudin komo me nua ba wo de tuani hwe pese na nkora esi wa ha ye ba hia neman ketenkete bia e betimi aboa yen ma yetimi ade aso school num ana school num kura no se wo kai kura last time bi kura se wo kai a enkoda ne nyina kwotro so hwe okwa me nkruma suapo no mu omo no pese omo ye diploma ne adade no omo kwotro so hwe no de suani e wo free school mu ana timi nya nkunim dia botre no a na ye sede pa enti school ndi ya be papa o Daniel Atatofo omo hwe kwanko bitna faso ama yenya baby betimi atiri nesefo no mo na ya export omo sebe ya sa mabunu ya omo be no omo me ya de so amaye ko se nipa na so mo do so bebrebe ese omo nya adwuma nya sebe bonsam ope adwuma ye ma obi a sebe inside the hopper diploma na school no nyina no omu wie mu tadia no a omu koye exam so tech tech so mam academic certificate eno na ya mo ba ko e friend Emmanuel Usachire ona mu wie no the whole Ghana nursing and midwifery no for no na modemo akọ animu che obi a challenges a ewo yesuku mu ha ne se yewo asase fufura wo bare kese a ye develop na yewo na space but edaya ekura no bedam the classroom on be sua de omu enye enough ana sa oba ekwada so ha so a classroom block and offices na ewo yankura na kano be se 1029 no se apemna de onum kro no omu nyina no ya hehe adan wo kwada so krumu na ama omo amo enam krumu na eba adwuma eba school disa ade sa se go be school mo bi sua de ntimi ma ade sa nso de boys ni so segiri e o metitira so anko de ba sa de wadi awie aka won sohwe won de akro yi owura Daniel Atatofo penimpa ya woda SDA Nursing and Midwifery Training School ano ne nsemo a wode ma ye no Brasha bedwani ma adesia ewo bosomtwe abatoɔ mpɛsoa so ɔno a ɛna yɛ soafoɔ ɛma enwumasua no wɔ man Ghana mu ha ɔne ne ɔsɛ yaw adutwum na ne dwumatie mu amanfoɔ dodoɔ na na ɛbɔ n'abasoɔ sɛ papa yi wayɛ adeɛ wama enwumasua ɛkɔ nkan ɛwɔ man Ghana mu yie papa ɛne ne mpɛsoa so wabɔ ne ho mmɔden ama nneɛma ɛkɔ so tɔten na wɔkɔgye 1.2 million ɛwɔ World Bank sɛ wɔde bɛyɛ nteteɛ ama teacherfoɔ na adwuma yi wayɛ ɔmanfoɔ no bi so
gyina kyire etoto bo ba park so sɛ onimonyamfo wɔ sɛ yɛ wadutwum sika wɔkɔgye yɛ de ɛso wɔde bɛyɛ no ɛnyɛ mo bra ɛna wɔde bɛbɔ yɛ no ɛno mu ɛna akwasi adai odike ɛde aba bɛtu dwa sɛ papa yi ne ho nifi ɛkeka wɔ bia ni ne ho sika yɛde ma no adwuma pɔten a ɛwɔ so wɔde bɛyɛ ɛna wɔde bɛyɛ yɛ no wabra akwasi adai odike ne ɔmanfo bi hyia yɛ na nsɛmpa a wɔka fa onimonyamfo sɛ yɛ wadutwum ho no sɛ yi no da ne nsɛm wadi matete no wɔ mframam sɛ mea mede hyɛ Bosonhwe MP our Minister for Education yɛse sika bi $1.2 million bi enti minya abotre e following fi sɛ ɔman no yɛpɛ akandifo a ɔmu ɛbɛboa ya corruption ne katase hyɛ bɛfiri hɔ enti mtiatim na kyɛ sɛ yɛ World Bank ɛna diska ba sɛ yɛmfa ntraining teacher for enti diska na Ghana government dia na World Bank no mu ma saa adwuma no a omu di nipa wɔ ha omu hwɛ sɛ adwuma no koso ansa no mu diska no abrɛ mu papa no yɛwura dutum de me ma so toto fam sɛ wɔyɛ adwuma no na World Bank for a me bisa no hwee ana ɔno ani chief director general of education ɔde ba abɔnte training na awɔso yɛ no ohun adwai fo mom ɛna kɔ World Bank fo ko bisa mu sɛ ampa sɛ mu diska bi aba sɛ mfa nye training ana wɔn mu diska no ba sɛ ɛno korɛ yɛde aba na yɛwɔ nipa wɔ grounds ɛwɔ Ghana sɛ ebibi saa ɔmu monitor ma yɛn na ɔmu monitor yɛn no ɔmu agya tum sɛ wayɛ ntina ma yɛgyina so diska no baeɛ to yɛ training na nsa na yɛ diska no ɛba ɛdi training no wayɛ afei asɛ politics abɛm ama enipa bi pɛ sɛ ɔmu gu yɛwura bi twi ho fi na me kame mbɛm deɛ nti a mebɛm ne sɛ meyɛ dormitory ɛwɔ gyaakye pram so yɛwura adutum kurom na pressure papa di si me so ne sɛdeɛ ɔmu si yɛ ɔmu adwuma fa no ɛma me ho dwiri me mo bɛgye assessment nko mo ba hɔ ɛbɛ YB ɛde collaborate ko make sure sɛ quality no conform with the standard no ma set ya man ati sɛ sie no me ho sɛ na ntitwitwa ba asantifo mu a ye prinkanko se ye betimi di o man so ɛwɔ ha ne de efi bi tale obi ho ye bɛsrɛ Ghana fo ye pa kanifo mbɛboa nsɛm ɛkɔ so ne nyina no World Bank no mu diska ba ye se o ma bɛhwɛ adwuma no wayɛ o so tenkyɛ asɛm mpene ɛntra nkyɛn ɛnkɔka sɛ wɔ mpene na onimonyamfo sɛ ya adutwum adwuma wɔbɔ ɛwɔ mamu ɛboa nwumasua no ɛnya asɛm ketewa koraa onimonyamfo akwasi adai odikene ɛna ekotie no abusua onhwɛ kaseɛ no yɛde yɛmienu yɛ ne nko ana motio na yɛ nyina ne ɛka bɔ mu yɛ adwuma no ne sa yɛnti madwenkyerɛ no ba na kyɛ sɛ wɔsɛ yɛ ho adwuma paa na yɛde ma mo na Abbas Zakari wode na yɛde hyɛ sɛ wo so ma yɛ nyina yɛadwo so teacher Kudwo Tepa anyina so wode aba ɛna wo sɛ ɔmampani na nado dankwa akufo ato nkakra wode yɛbɛkɔ ɔho ɛmfa wo ne wɔ haw ne amane ne susu ampidie biara no awurade bɛyɛ atom ama yɛbɛtwi na yɛde afa mu na yɛde akɔ yɛnim na Masarano Kofi Liverpool wode aba ɛna so hwɛ NDC ne MPP propaganda nko a saa party mienu ɛntrɔ na NDC twa na MPP so twa nti ɔmienu hu de ɔsere ne yɔnko de deɛ wɔde aba no Paulo ɛwɔ ɔboase kwabenankwa wode yɛ a wode aba ɛno no na wose news no deɛ ɛdam papa ɛwɔ ɔboase East na samikwe wode aba wose Leviticus power kasoa wose mampani na nado dankwa akufo de na bɛde akye Dr. Mahmoud Baumia nkakra oh ɛnida so bɛba ɔmbɛyɛ adwuma no simple ɛde ma yɛn MC ya prek wode aba na wose wode wahunu deɛ keka kɔ nyina kuafo ɔman mu nyina kyerɛ sɛ Dr. Afiri Yakoto wɔno ane Messiah no ne yɛ no ba yɛ ka wura mu yi yɛnya Messiah Yakoto a ho abie mu Nasco fufuo no aso hwɛ wɔno deɛ me deɛ mahu me Nasco mahu NDC wɔ ho wɔn pɛ sɛ ɔmo fa kwan biara so na ɔmo bu ɔman no ma nanado nso nanado yɛ fast nti na debi ɔka fellow Ghanaians no wɔyɛ fast papa ana NPP nso deɛ ɔmo to aso na NDC deɛ lalai gbede ebi ɔmo ma biam na Gabi wɔten Gabi wasɛm deɛ menka wɔ msrɛw na Ablekuma Central wode aba ona wose mu news no deɛ wopiem wɔ danso ma careful no sɛ ya awurade nyankopɔn a nyɛ sɛ bi a meka kyerɛ mu yi kaseɛ no
Jawadwa. Na Amisco Spelele, what Jabaka so, no, so fantastic. Cassiano Cabo Sanes, Jenna Dumbabia, but Beatadin, Yatrese Omu ATM. Na hima sapon. And I also want Sabia Musabia Cronto, or Medis Ancuras Samono, Yanyere Womo, Yangiromian Tia Womosopa. Na hima sapon, ye nana, what do you when you didn't win? Na Mamma Cobadim Kakra, Wahine Kwame appear. Dubai boga no alukuje misini no ai papa ebo wa boa me pa ye na akọ he Dubai o ma ne me kakra mpoi na wose enne eye ni nua ba sister Susanna Ochre enne wanya mfinhia edunum woko school e was St Mary's Anglican Junior High School ye wo fomeswa e wo Kumase enne eye wa woda na ode ma wo nti ya woda papa Dr. Babasamo Master Pena Junior Kentampo wo dia ba na wose he wo dia wo kan play Sada na do dan kwaku fo ado wa achade efiri nyankopon achade pa na ho abiem on pa achade akwai but fu pa ya dum ka light no na bright aje nie ana o se bibia wa kaso a enya asam keto o NDC ye Ghana for NDC for na beje yan awurade si be he Christ ne yewu na owo ahene akwase a champion kwache wo de aba na wo se he Dr. Free Yakoto papa no sade wo si board Ghana for mo de mu hui mo de ya musa bibi ma etwa ehwahia na mo de mo hwa de papa no wo gina brane bossaba amisti goso zongo patriotic voices and I say osre ade wo hia free Ghana for pa eye gide na rehemu no fantana na ado achi obeya adwuma no simple kra say de wo solve ayi no pasco no tita kudwo tapa nyina so wo de aba matwam ho nti DJ wo pade mo wo se kuma se so ame NDC party no de he Ghana for mesremo NDC for kasa muntie nyasa omema koma de yam papa yam fancy ai na kwa mo aboaten wo de na ba na hema sapon teacher kujo tepanyina suso teacher constitution David Akwasi Adu ana ne Samuel Filipo oyibo boaten Frederick Mystical and afeso Azuda Aweneboma Dokas Baba Spirit busua yam fancy na ye bre no aso ene anwumre yi akokra mafia series ne apebihwe na efe papa nyame ya adom o kira anwumre no nwotwempa mu kosi no nkono aburade a Sompa TV bosa dem clear nya sasi usubie mu kuada no mienu ene no mienu pa mu honum aboafo ye 21st clinic sciatica expert abe herbal clinic tano so patrapa new site yare bia bedwane extra comfort limited also dasodango na ye pa no adana ho medima for herbal center o me die minim se medima for etiase anwumre yi asante ye boa Benedict kukua akosua somua Libya boga na ya boama sofo mami premani afia jewa kodie mami ya na fenso afia jewa kodie na fenso school fees Akiola Yima PK Godfred na fenso no Dr. Silas ene abusafori nyina Sompa didie akua nyako abronoma chami nimo na fenso abusafori nyina mo boyen na na kwabena kesini o say ya abuaje oforiso tachina yebesa aba nyame ya duma ya krampani ena etenase na odi dwumadi aka no abre wasem panipa nipa ne pani ho asem Yana mai yama yi kose